no. Because no way. What's your Nakasano? Ah, what's your Nakasano? What for me? Quite an idea. Ah, I don't Hey, what therefore? Aka. Yeah, what therefore, Marco Pet? That's the same. What therefore, no size. Oh, what day? You need to so best say one poor. Pia. Komfo na chikwanya ne niema nyina wodi town. Pia. Nya kom nya komo. Ada bi da. Akom de ye kom chirase. Aka. Ade na nyama ofi. Nana, we di me ye fie kwa nana. Hwani pa ye. Ada na okasa ma nyama chirase. Hwani pa ye papa ne nipa nya. Ada na okasa ma da wo bia ye obibi. Nana, ye bia se de bia na santifo kasa bia kan focus. Whether me ni say no kwen. Sasa. What is so woman here so true? Ah. Hey. Aka ni patimis. Ha! O kasama be buom na sabe eburu sabe nya do me ye panyini. Meti akonwa so. Na na wo ye Komfo father and for da. Ah, asambe na wo kan sa. San he na akokom ye no. Ampatia. Meti sa wo ko ba bi. Samanyim Na no kra me nan so ye no kra ya mfa ntudwa na ede na wo nsema akokom ba bi. Yesu ko wakogu nwani mu ati se poto. Me ba kogu nwani mu ase. Yesi akoma wo kontro kan. Na Komfo e ba wo hwan na gidi nsene me. Wo di wo sie aduane ho wo mo yaw na nsam. Ha! Ensam. Na aha eti no sabi Komfo eposhi hwan? Ensam. Hwan na wo boapo. Wunya Komfo papa. Me boapo. Atlantia wo kan ye twa to akumi se wo so wo menen. Wo so wo men. Ati a wutimi yi aye pane. Me pane. Wo si ade a wutimi yi aye wo fin spin. Eti me komia no. Wa wo yo ko a wo ne na mi ntwa so na na wo de. Aka. Sasa meti ni pantem. Aka sabi. Kokoko ye wonsu akotiti ni pa obi jan ba bi o say. Wakotiti ni pantem. Ano wontiti obi antem. Kosi sabi wontimi mfa me nkọ ba bi nkoso enkoja me kwam. Na wo de ma aka. Aya hwan wo de me bo mbisa wasemo wakofo obi yire. Na me de na nipa sei nipa. Arom sase makofo obi yire. Aka why na say me sa na hwe na montuo mu ye pa na akoma wo kom no ayi obi ya ade asam na wo kama me wasekura gume adai ayi wo kokom wo ho no wo ye se wo tie haba nyi hwe wano se wo yi scan wo tie nya kromo of de ma abu me na hwe ho yi dabi aka ma me nko dabi tie ensam na wo keka no me ko ampatia akwakokom no me ne madamfo me yonko brebo ya emrebu hu sa me ne na ayi showboy ono apart from ono why biem anya na showboy de wonna se wa bona bosia me bone me ma ne ska bi mrebi wono se wo wakobo na bosia wo se wadaka mu no woni bre no o so wo se wadaka mu no aka ti de na hu ye so abo bosia Showboy betimi abie na no akasa asam na kire me na sabi one ho kire nya afia na oba se wa koma cha kwa wini bi na ye kodwa me pay life me ye Komfo me pay life me ye guy I don't try am na hwe pe bibi na ade a Showboy nam ogu ani mu ase sa ogu ani mu ase pa pe bi tu ho na mon na chese Komfo Komfo nka efe kakoye ho ye sofo ne sofo ebo wo mo bra nanka Komfo ne Komfo nso ebo wo mo bra na wo Komfo timi ko tuku yonko Komfo wo sai papa na chese de mpanyimfo kan ye ne sa bo bi beka wo na firi ontume mu no eye sa na chese Showboy ne menam nyina no se de be ya manim begu ase ene wo pe wode wo na nya Komfo na me ye de ai wo so wo nya Komfo me ye galamsani wo sia Komfo bodwa kora wo ye mfrɛ me ye carpenter ba wo na ade force aje ho se ukom na ho ye na si me dana se o si ade o chiri kwa so wo ba na mo fa digita me dana se me dana se o de ma me mpa bibi ma me dana se na wi wuni ayi o so be tu obi no wo waduro betimi wo waduro o komo a wo waduro se me oba no anu so ye so de na akoma ba na o ye se apam no
empatia koma ye kwa me hweso wonam machi akomni nchiremu so ye na wada na na gu abonten me de oyonko no me besu ja sa na why mini ame dafe mate we de enumre osaka kire ma bi se wonim wachiwade obetim de wachiwade aka se do I minim sama wo abai kura ye no ma seke de kole ye ni pani din kole adi asam adi asam woni me hene wadam fo na me wo ya magusuani me pese me no benya problem Komfo Showboy na wo ni ba kura Showboy ntidi ai me ne woni adam fo sam bia kole me ma woni me mesre na maka ma kira sam me ohene ba na ma me nya de be ma me kole ma me nya de be ma wo di agro metre me nsa wo so wo di agro metre me nsa wo so wo ye boni aye wate wo ye boni aye na sabio me ye nipa boni ni sabio me ye nipa ye ka me kira sam na ne amangu na me amangu no wonda di tetenawe aponche tetenawe ewiase nipa nya ade dia se wate ade ne hunu ye nka ye se kira me wo yonko na me kira wo suban yes me to no me sa na me tie ya ya obone onya bone biare makasa tia wo dabi afia de apart from say me no na ma je kwa agura ye nyina kabo mi ana obi kwa ne ya anu na ma hunu sesa ma jimi akasa me komi kwan ana mdu di ma kire kolege ana akwono so bodam ba na ana wa fom suma no ebe so afom suma because on fom suma timi sisa kolege humi wa hume dam enye kwa dam because do ye nyina kolege nte sa wa fom suma no de sem ko bom perform an ye ne ko hu de be ye ko wa fom dam no abo bro be show my bro ya we saga ni yade na ani ye dia whatever ba ko pe so bana ha yentia drone yentia drone yemfa nsa yade ni animu abade so far Showboy we international drone ni akomo hey efimi na namu tete pressure be start come ye nyina Brititio na komi Brititio na komi Brititio Brititio na komi Brititio Brititio na komi Brititio nana nyamia don na wiye dia nana wiye dia ewia sempanyi se ka na ntini se ya na account ana minim saa na ma abo abubro wa huguo yeda na menye so obehunu yeda ana wiase so mpanyi sa mete ya madam ho so aduru bia ni wo etina hweye nana so ho yie dia me kan no bra nana menye sia me ka trawo so wiase ya na ya me yase ojonko kosoro na wo twa ne na ase ko bibi ni dia na wo pe adedi asem na esi nana nana kasa dabe na wo kokom wo ayi ya kanza su ebo mo de ma apam binsi yesi wo kwate ahaba se wo yiska wantimi anyi ene wo mo de ma nana ni ehwe nipa yie nana dia me ka to hwe nipa yie adi asem na esi nipa adi asem na esi adai entina me de bia me nam ayi akwa kontofi osme suma ne mani any many pa entina na me nam o me tutu nyina no me hwe machi me tuba kun ma hwe machi sansa nipa nye nipa de nye nana adadi asem na esi nana wa yire no akofa me na mo nyime kram fi mesem me do be yire yadan me di nipa obe yire ya deja so mo ne nam ne ba bia wo kom no akom no so ya boya na ana rebi wana kasa wo nsem wana kasa asa nana sa buo bi se wo beka wo afiri wo hen ontome ukuntunkuri mu hyeie na memete wo nsem no enya ne mprumu nana ade a wo ye no nana enya we dabi yasa wo ti akonwa so enya pra wo prum no ensem wo so wo ka no ano de Yesu ka kire ni Yesu ye bi kire Nicodemus wo ka kire ni se na me pese eye no se
say yam friend so many whom I go for fra. Na whom I said, whom I said, I'm not. Enko titi. Na mama ko Timmy. Oh, can't say make yanko memfa obire. Enti hwan ya ankasa na class ase. Yon kom na wo de na tim form. Ah, wo press a cream na so no. Me ka so to na gwalagwa. Me try apede. Wo bi na ato. Me ko mi no baby so oba to gwalagwa. Entuma ko han. Me mentuma. Me yadwuma na de be tell me. Ene omo de wa ba to social media. Ene omo se wo shasa yi a blance rep. Enti hwan na kan sa asem no. Catch him na me mo hu say to me say come tweme ba ko. Hwan na kan ye me so mo hu ba ko. Me ya asem na me be ka kire no. Me mpese kina bi no. Yesi be yayi madanse me mpe court nsensem. Me srew me so me panyin. Me srew hwan na kan sa asem. Nana hwe Komfo colleague yi. Ah, bra. Komfo colleague me hwani yie no nya wo bekun. Ei, na wo bekom na anu ya na ukra ayi laptop na so wo ya digital. Na wo de kwa akose na wo de bio. Na wo salad cream wo yan kono sheto. Mia for colleague. Ei, anu tina me sia no. Me kasa no we. Ah, wa sia na kasa no. Ah, wa sia kasa wo fi me. Colleague na me sa de no. Ah, de na wa. Ana de ya na wo hia ye ne jam kwan. Me na me sa no. Ye ne jam kwan. Colleague na sa me. Na bebre kura ho ye ne jam kwan. Me de voice message ya fe. Colleague na kasa sam na kire me. Ba ku bi e wo ho da be na tie. Da be na na jam kwan me ne voice. Me ya no voice am. Ka kire me, ora ka kire me. Ka kire bibi ya me. Ka kire me. Ka kire ora ka kire me. Ade na esi biem. O se die yi. O so no na tete wa ko. Wasemache. Order for TM. Edi asem a se wi kete ban wo konko na. Masa ko me de konko ya. Ko ne ka asem ala. Asa nyo na na me di ho. Ene ko fo bi ni da. Fa kwa asem ko na me ni enko. Me fo bi ni da. Nyem wo mo sabi ya di o mani titiri fam ni. Wo ya dia. Mi si si na won si so. Ene wo ne. Wo si na ede. Ene wo ne. Wa ka no kra. Ene o order for. Mami ka no kra. Order for. Order for. Order for. Nana, me kasa mu chiro. Nipa na wo kasa waka no kra chiro. Wo ye nipa boni ni dabla beni. Wo hu ni sa no onya papa suban. Ma me kasa mu chiro therefore sabi ye yan kwala. Me ba me sha adam fo no. Ana mbusa na say me chia no wo didi matam. Therefore. Na me ka chiro wo say. Wo je di se on na kwesa de no. Okọ board so kolego na say bobu ha no ni ye. Ma me kasa mu chiro. Said wo ye panyi oni afi. Wo ti akona. Memma obi ntiti wo ne ntam sabi o colleague no onya akwala e na wo so onya akwala wo ye danfofo nipa na wo no titi mu ntam no wonya ni papa me kana se mo kire wo a me sire wo se wo ye obi a sabi frɛ akwala no e bia colleague sabi se na matie enti se na tie na mo nkire mu se wo di we ya chi a wo be kwa on we no wa ye na dwe se o kwa tifi ko nsuo na wa ba na fo be bisa wonye ni papa che asema waka no obesa ko hu colleague no sa ko ka the same thing na chense wonye dana wo ye panyi uti akonya so o Enti do kan wa bua. Obo wei minim ni suban o ne ya wode nam se ya wode nam sa no aye basasa no de nam o Obese wa ya babraja ana wode ne nam Mate ko kele ko fio. mesra Me kwani fio. ne frɛ no ye tina se ye panyi e bia colleague mati sei senatie no wa church mu se bia odafo menka say wei e na tete oni colleague ntem
Wait, what about them mumu? Mumfifi. The more can so about And I want to tell you, we share madam for no because I want to Ay idea of say colleague on tell colleague yes. and me uncle no ko me uncle for colleague no. To no ko. We what's your control? And woman who may make now public. And then they will be anti one no asem. Say usu man to for no. Jana ke nam and yan ntokwa na ka wa frɛ o therefore frɛ mo na de atena se na say na we no aba ba hye mo mutam konkura oni so pa boni ni dabra ba ni konkura e na ɔde nam ha wo wura frɛ ma so benya kakra di nti e na ɔsɛn krɔfo abusuafo kɔ betimi abetete mutam Mr. Therefore, madam, but it's near a free colleague. Why? Only not but I'm coffee. I'm for them. Come in, colleague. Come in, but you are my hey, see me. I can cry. Gina, some did. Or go through nothing because I'm a few for 2 minutes. I have a coffee. I'm so bad. I'm not be a cousin. I was in a man. Wait, we nan Casano. Would you wicked? No, Mona, so Mama, Miss no. With your woman said you so ya palazzo crana, when Monsa over, when in penny for the Nakadabio, maybe. We are fucking. Oh, colleague, colleague. Makwala Faster to my pamper me honyo. Wabwa we suma mawia. Pa ka kire o. Suma mawia. Bye. Ahoya. E wo dia metu ahoya. Ahoya. Wo dia mani ntira. Wa ahoya. Eh, akonfo mi no mu. Wo fa otimi mebutu meboss akokabo. Mama say. Ye ko fa be. Colleague. Me so see me kakra. Sebi na na suma me. Abua wo be se me. Wo so na ben. Wo na ben. Wo so be se me. Wo kom na ben. Ya ko na ben. Ya ko office wan ka wiem. Hey, ya ko office wan ka wiem. Hey, obua. Obina tumadu. I don't know so kan ba no o yare na ka ko fefe. Sana me yare. Na wo yare. Na wo ho fa na o so ko fefe ba. Sama de teme pressure to. Wo ti ma bo. Wo so ma bo. Colleague, tumu tie rakra. Okay, colleague. Miss Sebi. Wo ti akonya so. Na so ti akonya so. Me pa chomo nya nkwala. Akonya papa be dan akonya no teso. Colleague. Adwaya akonya no teso. Wo so tevi so konya na teso. Me tevi so konya na teso. Adwene nyi. Ada de kwa na ye kokomo offense no no. Enyo je ndwan wo hene ka tiro se e kwa fa so twa ho na etan. Owura fi. Colleague me akola nso ase mo fa eni die mame. So what I say? Wo kafra, wo de ase. Kafra, mo de twa so, ye twa so. Bia ye twa so. Ke bibia na mo tisa mo penifo mo be kuna ye kro so ayeden. Abo da be na mfo be ye. Da be mfo be ye. Da be na mfo be ye. Da be na mfo be ye. Me dia asam. Ebi che. Akunya bia ya kunya. Na sa me so me te adwaya akonya so ana. Je fi kunya so na wote. Ana kro wa boda mana. On so ma konem ko de. Ha, woni mami an. Sa bi che wo be che on so che o che de kunya so ntwa jama no. Na bi na wa pa cha se wa dwaya akonya. De ba no tumo se ye be ka che mo na se de. Mo de ye mo ntwa so. Wo de ka no be ka che me. De mo na se mo ya ma na me try the time. Na. Okay. Oh. When mo bi e hwe. Colleague. Bra pinifo de o kom. Ye ni die se no enya die ni die ma no. Wonya akwala. Na so nya akwala. Munya muti akonya so. Nti se mo betena bonten si na mo biwe kasa we kasa sebi akwala kura wo twa bukura be hu se sebi. Munya de. Ebi na twa asisi ai. Ni nyina ne se. Se kunkuran. Wo tete muntem no. Waya on tete yentamo. O tie me colleague o de tie me. Boy ne domi. Me tie me. What domi ne se enyo no anka ma hunu me tamfo. E wadwen. Waye anoma akoko ne ni. Enim no. Okọ atifi ko hu nsuo no aba na afọ bibisa. Wonye ni papa. Me kana sem ne history chewa. And somehow be catch on the same thing and about therefore to be catch no. Na bi no se wo o ka ta me fo bi ire. Na so ngesem fo bi ire. Me ka ta wo fo bi. Wo ngesem fo bi ire. Na me sme kan. Me. O hu se me kan. Me bia ma no sa wo fo bi ire. Me so bi ire ka so so. Wo ni se me ta ko na. Na ka sem to bi o na tete makom. Me.
ni nyina ono nipa na me kunkura ka kyerɛ me so ate kunkura ba ka kyerɛ so na kyerɛ wo na yes kunkura ka kyerɛ me na so ka kyerɛ kunkura na ka kyerɛ me woyɛ na mfofo ma wo bi metete mu ntam kunkura na onye nipa papa onye nipa bonfo wano sebio na no ene ni botom nti kunkura ne ba mo no sa osakɔ no osakɔ ne ho wo yɛ wo ba ya wo kunkura ne ba me wo pra wo kan ya no man kasa o me kai se me di na me ka ade me kan se aminyo na ya ade ama na ya me ya o senka wo ba na na me kura so me ba ka kyerɛ me me hia no se me me chia wo e mo se me chia wo so bufu ya sa ta me nya no be kan sam na kyerɛ me etu suro nipa ono ni botom ene na num ono owurawura fiefiem na obedi konkonsa na ode kakra gudu botom na watwe ne ho na wa create confusion to muntem ne sremo mo yo defo sabio dia mo ba ye no ena nchirima na mo ba no so behu na se mo ba tina bonten na mo ye dede na akola keto akora hu dia mo ya eni die be na ode be ma mo ne sremo se na ye se ye nya ne kunkura ne ka kyerɛ wo kunkura ne ka kyerɛ oba he ya ena oba ka kyerɛ se what explore keme brebe ene so bi sie nim no super le to kuromu a ono anya papa o timburo bi fie no akọ desi o ma na efere atu mu hina timi sraw mo nyini ni suban no mo ni na na me ko wa asese anka de podua ne kan no ma ne ye jimi ni suban ya no nti why to kona mo kula so mo oye me ache oye me ache ya kom ana ko kom wa mutu onye me hwe no kre na de no eye me ya kyerɛ sɛ me nso mi hunu ne sɛ woyɛ me yɔnko brɛboa me no ne kwa na kra na sabia buru sabia nya do ɛka ne tira nkeka toɔ enti eye me nwanwa sɛ wo bia wo me ne wo kwa na kra na ɛba ne saa me yɛ nipa yɛ de ɛbɛ me ya na mabusa me sani ya sabia wo sika asɛm no sabia wo sika me de ne yɛ me yasre ne de ne ntira dabi ono so ɛyɛ ne ya nipa na atete mu ntam so ho timi sinam sɛ na mo sitie no mo nka mom na mo nya ba ko ti sɛ de mo sitie na mpacho ese mfatu ko twere twere na munya we ma ti hu aka no nyo na aka sɛ enyo no mimie ma no nkasa ntia wo da me ti konya kase so so mi anu ka sɛ ntia wo me kana na no ntam kase me ntimi nya sa da colleague ono no ne si ne mu ani ne botom enti no ɔyɛ sa enti saa ba no abɛgye enti saa no de tema ntam a ne suban ya no ukura ya ba ya kwa me ba ya me betena ha no me betena ha nkyɛn mini nua nyina ba bia ye frɛ ya ba na ya ba ha dan ha ye de te nti ukura wa ho brase ohu a sɛ de osi hoahoa wo no ɛna ma me ka ne ba me ho mo na sɛ hene de ho brase de o ya me si owura fie bim ya wa ha dan ni na busuafo okofie wura no ho sɛ nipa no dwon hokot ama ye tu wo mo awia kete ni suban ya ɔde nam no ne nsɛm o ka sɛ me ka me dia kyira wo de awu ni ukura ukura yo ɔno na na basa ese no mu yo mo nka mo sɛ ne yɛ pɛ me ka sɛ on kama sɛ me nua ye nkofi na de ya me nua na me so mo ko sa de no mo se wati me ni watam like panifo ne ko na sɛ ye jimi me nka se mo jimi like dabi asama wo kan sɛ na sɛ ye jimi ni watam dabi wo bia wa no ka sɛ panifo a mo nko de na sɛ na sɛ ye o de jimi o de nya hwe enti ma no si bone why na sɛ bia ne yɛ sɛ yɛbɛko afa ho bɛ ɛho nya ayɛ mo na mo hwɛ so na mo sɛ bɛ kokon a nti o da sɛ